Yehowa nkɔ asumie wɛbi apɛnti ɛnyɛ wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo dim da yie ɛwɔ wo Nyankopɔn a wafrɛ mu osi da yɛn no wɔahyia ɛwɔ soro ɛfi adɔkono Awurade Yesu Kristo momfa Awurade asomdwe ɛkɔ fi monkae sɛ Yehowa wɔahyira ne ma ne da Yehowa ɔnhyira mo na ɔnhwɛ mo so ɔnto n'ani kyerɛ wo nyinaa na ɔnnom mo Yehowa ma n'ani so nhwɛ mo ɔmfa ɔsorosoro asomdwe ama mo monkɔnkɔ ne nkuni na monkae sɛ ne din ne Emmanuel Nyankopɔn ɛne yɛ wɔ hɔ Yehowa ɔne mo ntena na ne da nyinaa
Mrs. Veronica Let us come together to commit her body to the ground. Earth to earth, dust to dust, and ashes to ashes. Let us look at the infinite mercy of God in Jesus Christ. Amen. Most loving Father, who wills your children to dread nothing but the Lord's will. We pray in the name of Jesus that you make us brevity of your love, in the vastness and certainty of eternity.
May we behold you steadfastly with the eyes of truth, that we may not faint under the trials and temptations of this world, that endure our sin who are invisible. We pray that grant that having fulfilled your will upon earth, let us all behold your face together with our Mother in heaven. And let us be partakers of this which you have promised to them who love your Son Jesus Christ. We pray that, Lord, you will comfort the family, comfort the children, grandchildren, siblings, comfort all who love our dear mother, Veronica Adomako. And we pray that you will help them turn to you in true descent, and abide in you in living faith. Hear us for your mercy's sake. Amen. Amen. I saw from pin I fire better than it was also full. Can you say, Jamasi, Yamashri, I would be out of what in your own Frisu Musu, now Shaman, yet Jamasi, why for a pie, as a little for the creatures and the 3 people. Yet, as a man sharing, or what dear, then Sham. Atwomaa yenye onyankopɔn nsɛm hyira na yɛmfa ne nhyira ɛnkɔ monka ise enne awurade asɛm ɔde ma yɛn no osi yɛnya daroma ɛma wɔn a yɛn nhyira mama na yɛn so ɛhyɛ onyankopɔn dom na ahoɔden ɛne ne tumi no ase dɛyie mama dɛyie Already Yesu Kristo ewo ho nti da yi dani dia wa sori ni so kuru ni ti ese da yi wa o fe ra dia so wa o shira mo no chamo so ye e da yi amen ani shira mo nyina amen o shira mo baba o shira
Yeah,